Afempe mienu ni aduonu miensa ana abusua ya wura mu yi. Yada mo nyina mo asesa so matena asese mo agebre ya motie Sompa 93.1 Sompa 98.9. Abra so se wi apomte broadcast ye boa ya boa no no. Yada ne nyina daba so mo ne nsem wodro de ba no. Wo pebi no akenkan ya. Aya www.sompafmonline.com. Facebook no enso aya Sompa 93.1 and na YouTube aya Sompa TV. And somewhere de ba no ne di makote no bi enie. Nana Bantemahene ena kasai wo kyerɛ sɛ wo ka asɛm bi akyerɛ mpanifo bi so mantu ho anamo a ɔmo ankasa ɛbɛfa ɔmo ho adwate asikurum. Ghana Airport Company wo mo de hyɛ sonko agu akwan mu COVID-19 yade a ɛpɛsɛ saa ba bio no. National Union of Ghana Students ɔmo na kasai ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ka soro ka fam ka ɔmo akyi ɔmo hu da saa ban ni to anamo bi a ɔmo so betu ahia no. Hostel fees ya tetia sɛ wo kɔ suku ahodo mu ane bo ne kɔ soro no. Ken West Hostels Association one mabo monten so akanse bi. Osoafo abedi akire ohwe odoma nkoma japade ya wode ama ye ho nsam so wode nsam bi ama nsam twerefo. Atwoma nwa bia South abaton person so mrahye dwane na kasa no wokire mu. Wose afempi mienu ne aduonu na abato a o ma Ghana beto no MPP enkunimdie nko a. Na no si ya na wone a wokra enema se Korea kasa hodo bi eba no so kire se osua no musu omote omani a enye yie. Afei fango ho sansam yebekɔ sunya ne monten so ne akwakohwe fango na so ɛwɔ so yate so na NDC amanyɔkuo no fa ye ɛwɔ suhum kyerɛ sɛ ɔmo de soboɔ ɛbɔ NIA mpanifo fi sɛ kwane a ɔmo fa so ɔmo yɛ adwuma bi wɔ hɔ no so ɔmo ka so ɔmo ne gye ho a na ɔmo boa ɛbɛka wɔnom ho ne yɛde ne nyinaa baba som mo ɛyɛ rapronto broadcast yɛ bɔ hyɛ no nso wɔ pa no de a abusuamu ɔda ho ɔden wɔ mo bɛma ɔkala asa atɔ so wɔda mu a ɛyɛ 5G energy drink. Why adwuma wabra saa no na wanya 5G na wabobɔ de agubo ba bia wudi ama wo ahoɔden ko a. Ɛsan so boa mo wani ne hu ade yie wonya ahoɔden wo mpom ntini no bibia tumi sisi ne ho so. Abusua wo pɛ no do mo to ahyɛ ne so. Wo ba bronsan kɛse ya Sompa FM Sompa TV wo mo no a wobenya bi no wato. Anasa wo de afra ya homa yi 0246 270 221 0246 270 221 anafi yankɔ yani mumra akosua na na kwabana kase na afi akosia ajewa kɔde boati nana bafo owusu amankwa atia ɛna kasai wɔyɛ Bantemahene nana asɛm a wɔka nyina kyerɛ sɛ wɔda na wɔte nani a na ne yamu ase no efiri sɛ wobɛfa kumase mfikyire animu aboboa no hɔ ɛkwan na kyiri hɔ ayesa wo fa ha kosi ha na baabia kyere ɛhɔ na hu kiosk ahodoɔ hu containers ahodoɔ sɛ ano ɔden paa ne science mu ka kyerɛ mpanifoɔ ya ɛwɔ kropon mu sɛ so man hwɛ no man tu anamon na containers ahodoɔ a esisi miaye basa bere bi atwa mu na Garden City kura ne mudie pa na ne saa di no ya pepa no de a ɔka bibia sɛ hwɛ ɔmo a bɛfa ɔmo ho adwene ɛne wɔn bɛtia sikromo ho ansa ahemfo no ankasa ɛtia sikromo wɔn bɛyiyi saa containers ahodoɔ de nyinaa afiri hɔ na kurom ada hɔ ɛne obi asɔre ya na ɔde bibia si baabi yɛ kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ wɔtwere ho baabi a wɔnte ase na dan aham te hwan pa na mo obi tumi krataa sɛ faade wɔ ekosi ha ya ma kyerɛ sɛ wonam kora unhu anim adeɛ sa wɔyɛ sɛ wo fa baabi a bo ho na wayera unhu kyerɛ sɛ unhu deɛ kɔ na unhu deɛ ba enti ɔdɛfo nsɛmansa Commerce ungovernable. Obia ye di ope. Mene regional minister and former KMA Osesibe. Ye to markets e wo krom ha nyina. 4 markets ye ko ene ni pani ho. But ye free market o see Bantuma people are selling on by the roadside. Oba Confanochia. Confanochia is the only referral hospital for the northern sector. Can you believe say a quina a lady to Confanochia? Ya emergency vans e fasono. Sometimes on bedroom not a corner I block. And they have to stay there wait for about 5-10 minutes and sign a corner clear. But the question is me say, oh papa, and now I'm in a team. Now as a result of this, okay more. I be out there. And you there. Buy a car or be in fee. Cars are packet left, cars are packet right. Omunye lodu. And you can't jump in fear vehicular traffic in Obe Fasono. Quite to be.
And this will be the emergency van ping-pong. A pine one will be crouched and one more. And this are bino answer, not one fast assembly say, media, who yes say I mean vote to ma, yes I mean vote to ma, and found Tonche, no man, Meshe Kumasia. Kumasi is the number 2, Oko UK. The one landing be a be on Birmingham. The one landing be a be on Liverpool. The one landing be a be on Manchester. And in Kayempo, the infant say, you are cry. Kianye be cran. And can fans and Kumasi den Keko and Nimkakra. 2023, ye pese fin ye free Kumasi. Nanan already a ne KMA regional minute ye no munina ye meeting. And Tinyame boy ye be a council pe me starti. Na me no ma hwehwe ho na afei yahwe mesre kumasefo efinu ya ne yew hwe baby wa yi akwatia line oba railways no santehine ba ofra broche ba no mema omuko clean ho nyina me fra broche ba me ko fa ho a de ye clean say the hospital sanese say ho aye na no ne ekoya ne ba wo ti ho wo ye fin wo ti ma tontomo wo yare o so fino no na oye ni nyina no sabia o police wa ha o ye wo security wa ha why should it happen enti esram afide efinde ye mfani agro na nanom ya kan ye di betu ye ho asi ho ye be pedesi bi mesre ye wura no ama me days bi a ye di be move around ye ntra council nkro e be move around na di ahwe kumase na fino because na nanom ya fa nwa anyimu dia enye ye yenim se enye ye wei eye bantamahene na nabafo owusu amankwatia ya wotoso nsia na ne kasa ye na susefa ye muantie bra ye tie odefo asem wi ya na yebusa ye nuanom adwadefo no bi nso se sei na nananom afrase na namontu opese wotuo ni o ni nyina no ye se sabe ya kumase betimate muhunu sei empacho sese ya na amegyina hai ba ko me obatan de to so me ni so me san ya oba kunani mi kuna wu aja me nkola ba ko 7 mfie nsiani ma anko mba nkola ne di ma anko mba o mu go school nti me ton force awo zu dan no nti ye be hu wo ma na o ma twetwe ne kakra akra ma se de be ya yeso ye nsama koye no na yeso eti ho no me ye ne kakra akra nti de ya anka nhim se bi o ma ba pam ye nti o ka se mpo ama na ye ba sa enti mpacho so mba pam ye dia na ye pacho sra mo se yankopon anka mo kuma na mo mpe ba bia yeso betena yeso ne nkola na betima ye dey ensa koye no ya na ye ni bo ofo yi ye kwotena fie dia ene na afie jadu one thing they say ye to wade o kan o be ba na me fan say junkie marry for ne abodam for eni ma bi o ma betu ogu anya ne ma ketwa betie na ye ba be sisi kwan ho ye be make sure say ha beti ni etimi ato go obi enu opefi obi enu oto wade a opese bebi otena anye tantanta enti so am pass ye nyina ya kwa kogu kwan na so ya kwa kogu ejom na so obi a nte kwan wonto wade a even no ko toilet kura o be ba no ye kura eti ato wade no ye be fie be ba bedu wa no ni akoko toilet o de wa o shedan hu a utimi hu say ya akoko toilet egugu na ya plepla nti imagine say sane ma no obi a mepla ena ba sa nso akeme ko no mo pra road ni so nko a o mo mpla ma pavement no so enso so ye cha ticket meaning say nga ucha ticket dia baby e tina e cha ticket dia woni problem bi ani ho na afi nso so wose nke bia mo pla enso so mo mpla ho ye na efi ube ba na bia bola junkie man for ni abodan fo aso abegu na bia nya bola ketwa enso mo mpla ye ya na e be sa be pla toilet ni ade jonso wo ni nga ko bia wo say ye prevent ni ma bebre ye na ma hate wei eye ye nuanom adwadefo bi sade omo nso esi hunu enema eno no na asemi enkomra nyina firi na hyase kosi na wieye de wadi akire aboabo anu nyina no eye nua be ma kwa me redu kwa me afisi apa o ati go ti akomna na pomu tesen nyanko fa de boko yentie we kwa me komna sade wedi kan abo ene no ati kumasi fo nyina no oba kumasi montino ene nanti amana ntimu nyina no ene asamtitwa me firi bantuma ati esiri kumasi
central market ne ne nkɔtɛ mu ha no kegetia ewura alaba so ho nyinaa na kɔna adeɛ baako a yɛkum kumasefoɔ sɛ deɛ yɛdi kankan no ansa na yɛbɛdi bonya no ne nipa dodoɔ no nim sɛ ɛnyɛ dɛn a mmɔmpe so anaasɛ mmɔnta so a aba kumase no na mmɔnten deɛ ɛyɛ adeɛ a nipadɔm a mobɛpɛ dwadi ahodoɔ nti ɛna akɔfa wɔn nyinaa ba kɔbɛn nsusu bɛbi bo na ebi yɛ megye so sɛ bi a nkɔ akyire deɛ wohwɛ ɛnɛbi a ɛnan da ɛtɔ so mmiɛnsa nanso so no ne gye nim sɛ mu bɛheha kakra kɔbɛn wofiri so ano rabat wa de babɛsen akɔ kɛgye tia no deɛ wobɛdu atamfoɔ market ɛsi anim ha de kɔnkɔna sɛ wohwɛ sɛ deɛ amanfoɔ asi ɛyɛ wɔn ho wɔ buo nyabere mu a saa na ɛkɔ soɔ ɛne sɛ ɔmo a motɔn nneɛma ansa na nanka ɛbɛhu sɛ bi a obi a wagye sɛ obi a no nneɛma no ɔde kakra bi na egu kwan anim sɛ nanka wahwɛ sɛ bi a atɔfo no bi atɔ ɔno wɔyɛ sɛ ɔmo atena bɛn na yɛho si na ɔmu sɛ wɔn mu nnuanom ahodoɔ so ɔmo sɛ di dwa no bi nso so no wɔn mu nso so atu nneɛma ahodoɔ ɛkwan a yɛfiri sɔadoro abato ade kɔ kedesia no ɔbɛn wudu mpa no mu afiri hɔ kɔ deɛ wonyɛ baabi ampɔw ne nyinaa no sɛ sɛ mpaboɔtɔnfoɔ a yɛfiri mpaboɔ nyinaa de agye ɛkwan no ne fa a nkurɔno wofiri kedesia ɛba abɛsɛ kɔ soame no ɛfa no nyinaa yɛagye ɛno nti yɛaka ɛkwan tea na kɔbɛn wofiri hɔ no a wonam mu nnipa mpempem sisuampedi a yɛdi hɔ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa obi hɔ no a ho kaka nneɛma no tugu a na akɔfa asɛm bebree ɛsɛ de aba ne nyinaa akyi no mesaa de m'anim hwɛ alaba wofiri kedesia ɛkɔ alaba no kɔmna hɔ deɛ na ɛneɛ na ade gɔn koraa siane sɛ wɔtɛ company foɔ amena kɛseɛ bi a ɔmo akyi wɔ hɔ nom a ɔmo yɛ nsuo mu adi ɔmo kyerɛ mu sɛ naano buro nyinaa ɛna pipe no ɛpa yi firi asase no ase kɔmna wofi asase a ɔmo tu so anaasɛ amena ɔmo atu ɛyɛ ɛsiesie nsuo no a bɛyɛ fiti bɛyɛ edu ɛna ɔmo tu wɔ hɔ nom na ɛno nso so asan ma mmɔmpe so ne mmɔnta so aba hɔ pɛpɛpɛpɛ a ɛkwan no de baabi ɔmo akyi no no ɛkama sɛ kaa nkɔ kaa mma ɛma hɔ no so so akyiri sɛ pampee nti so obi firi otumfoɔ ɛkwan no anom ano ɛna nso bɛtumi atwa mu akɔkɛgye tia deɛ akɔm na ɛyɛ nanteɛ na nnipa bɛnanteɛ sɛne sɛ kaa deɛ ebi ntumi nkɔ ne bɛatumi aba afei wo saa de w'ani hwɛ adum nso so a kɔbla hɔ nso saa adum deɛ na ɛnoa no sɛ hɛno atum anim hɔ deɛ ɛma no tete hɔ nom a na ɔmo hɔ nom a wɔn ntu wɔn ntaare a bisabisa wɔn na yɛ tuntun no deɛ kɔmi wodi hɔ nom a wonyɛ baabiara na wɔde w'ani de apa a yɛpempem yɛn ho ne adeade na kɔmi ne nyinaa fi no ma memmɔ apolisifoɔ aba so wɔ kebetia no ne nkɔ adu ha nom a ɛkɔ so adeɛ baako a meba yɛ bɛbɛhu sɛ ɛnam sɛ nipadɔm abɔ apɛ nso no fragadamofoɔ a wɔn nenam kuro mu obi hɔ nom a yɛatɔ fo dada de ama no obi a yɛtɔ fo de ama no saa nkurɔfoɔ nyinaa mu ɛna apolisifoɔ no nso akɛnti no wa ɛnɛ wɔn adi dwuma wɔ ha papapa kɔbɛn na n'ani agye yie ɛsan sɛ mo abatumɔ bi a ɛsɛ ɔde ma apolisifoɔ no nti ɛkɔ no mu a nnipa bɛɛbɛɛ mmiɛnsa na nnan a apolisifoɔ so mu no yɛ obi sɛ mu no kyerɛ sɛ wɔn mo dwuma mu die no sɛ fon dada na wɔn tɔn ma amanfoɔ deɛ ɛnyɛ ɛne obi wɔ no ma watɔn ama no bɛyɛ na awɔtwe yie na wɔte sɛ na ahu sɛ n'anim sɛ de ɔtie no nti wɔbaa ha ne wɔbɛkyerɛ na apolisifoɔ no so mu no mmiri kɛsɛ yi emu bɛɛbɛɛ nnwuma ne nsia deɛ yɛaso wɔn nyinaa gu apolisifoɔ kɛ mu de wɔn kɔ central police station kɔmɛ yɛ n'anim asɛm ɛni sɛ apolisifoɔ a wɔn wɔ kedesia deɛ na emu wɔn nyinaa ba so sɛ ɛnɛ dwuma deɛ wɔn bi ha deɛ ɛyɛ papapa ne mu mmɔmpe so ɛne mmɔnta so cars akɔba a ɛtwam ne nipa ntwam deɛ kɔmna ɛgyedifoɔ no dodoɔ no agye kwan nafa ayɛ ɔhaw papaapa na ɛnimu bi na yɛ ne bibi kɔn na ɔmo kyerɛ sɛ deɛ ɔmo so mmoa a ɔmo de boa adetɔnfoɔ adekɔfoɔ a ɔmo ba mata bɔnsi bɛtɔ ade sɛ ɔmo nyinaa ntumi nkudwom nkɔnkɔtɔ nanso kɔmna yɛdi yɛbɛsɛ mpanyinfoɔ baantumahene atu ne atu sɛ ɛsɛ sɛ saa abɛɛku yɛ ano yɛhwɛ ne yi wɔn nyinaa fi kwan ho a dodoɔ a wɔagye kwan n'afa ma nipa ntumi nso kaa ntumi nsom de kɔmna ɛsɛ yi wɔn nyinaa ɛdi so nti ɛnɛ afɔrɔbɔ a mebɔ nkumase abɔnten deɛ kɔmna dodoɔ na ɛyɛ mmɔmpe so a amanfoɔ tɔn adeɛ efiri kɔkyɛ sɛnta ɛde bɛkɛgye tiare deɛ ɛkwan wɔn agye ho nyinaa afa ɛwɔ zuu dan n'anim hɔ nyinaa nti ɛno deɛ mpanyinfoɔ ɛrehwɛ no nkɔtua no ma amanfoɔ ho atɔ deɛ a ɔmo mmɔden ana ntumi mmoa adetɔnfoɔ ɛne wɔn a wɔnam kwan ho a ɔmo ka nneɛma ti gu ma ayɛ ntɔfa ɛwɔ ha kɔm na. mo ni adwuma yɛ nua bɛma Kwame Retu ana yɛte ne nka yi. Ghana Airport Company warma hyɛaseɛ de nhyehyɛ sonko egu akwan mu sɛnea ɛbɛyɛ na wamanfoɔ binom yɛ wɔn pɛsɛ wɔn tu kwan ɛne wɔn firi nkurɔfoɔ maaman so bɛsɛn atwamuo aba ɔman Ghana mu no nyina ta kotoka wiemhyɛ gyinabea hɔnom no abusua nneɛma bɛtumi ada mpafee yɛnim sɛ na nsɛntɛm COVID-19 yadeɛ hyɛaseɛ no asan so hyɛaseɛ bɔbɔ baa ɛwɔ China man no mu yɛ ne ntini mpanyinfoɔ hyɛaseɛ wɔn de nneɛma egu akwan mu sɛnea ɛbɛyɛ ɔman Ghana yadeɛ ne nsanteɛ te sɛ biem na ɛno na wɔn mu kyerɛ mu sɛ ɛnɛ so obɛfiri China man mu
na wo ba Ghana mamu a enhye ba ko won mo hwese nipa ne betumi adi so pa ene se COVID-19 test no waye bie na no kura pono don hwere aduanan wotwe de na won mo hia se ebeye negative na eno ye nhye ba ko pa ya ehia Ghana Airport Company ya no no wo mo de gu akwan mu na asemi nam so nti no ya kwa wo no so na ya ne executive director of the Africa Center for Health Policy and Research Analyst Dr. Thomas Anaba akwakodi nkomo ne yabisa ne se aso ene ye no anka sare mu nsansam etesai sanse wo hwe sa krata no a eba ye no a atanapoya hodo bi ya won matworotworo de aba ene hyehyeye susudi ahodo a wo msuso se na ne kire ya wo ne aso ye hwe ya pom de mu nsamso wo metena se won mo se won konya ne ahwe kwan pa betumi de afa so no na se ya de no ya hwe yi a ebetumi agensemo na de ama no akwakoye hu na akwakoye aweho se mpanyifo betumi de nneoma gu akwan mu animanim ye ne se ene wo ha ba bi ya wada ne keka kono a ano odin na nyina anim sa wada emu onwunu emu akwakoye wese ensuo ntiminto awian hyada mobi asa no sa wada ne mu chichiru ene ya na sa moa wai won mo pe ejiseduru sa bresei na mpanyifo won hwe apom de mu nsam so anhwe amfa hyehyɛ sonko engwa kwamu a na o ma Ghana no eya kwakobu aka yansim eno nti na won mo kyerem sɛ kotoka wiem hye gina bɛde kia na ke won bɛwɔ sɛ nipa bibre bia da obɛfiri nkrɔfo man so na obɛba o ma Ghana mu no won bɛyɛ hyehyɛ sonko a ebetumi aboa wo na nke yɛbɔ modern si yɛn sabaka no nyanyane de kwabi to asoma me afei yɛnkɔ enwumasuamu en National Union of Ghana Students Neutrality Affair Nooks on President Owura Dennis Apia Labi Ampofo ena wone Sompa kase edi nkoma na o kasa yi wo kire se de ekoso pa no omotena se din no me so mo hwe aban ni din a wo hwe ya school no wo be wie na ha ya e de asa aban no efri se de suapon no mpanifo ye da no pese wo gebo a emu apagya no ano wo din dodo omotena se ba bi ye duro yi obi ya ho kire no na esidan ena aban no pese wotu anamon bisa wan hwe ye na adesua ne tete ya omo gye nyina no na akoya asam tenten ede ama wo mu wo kire se de ensesane si aba ya mara se bedwa no kora agye atomu no ensusue no aba se eye 15% na ensusu suapon mo mpani 4% wo gye bro sa 15% no na adan eba ne sa na eyade se ha atwen yie pa na ebra na wone Sompa kase edi nkoma no pai no woto no bo ase a wo sane nsam kyere yense sa aba no tu sa na mo na wo mo so na mo betu ahiare ni Shibu fitting them semi abeto yeni siku paying for ya buying ya efatifi emra na yen sama ye character ni sa ban etu fit ni afili ana se ni che universities are hold on or 2 feet more afili e sim pempen so a parliament e dey ba say universities in the for person want to about 50 to 70% any change nemo don't make na yen say so be a school for no ya ho be to yen any say be a pempen for so that you want to one be approve 70% increment and 15% increment that is 15% increment and I'm a student don't feel to me about that 15% increment. Again, at a school for Kabumku, Naka, Titian, the teaching, and but after in Komota Canada, say, okay, yes, get the 15% and 15% in the age instead of enough to company for better or exit Ghana school for it. Okay. So, I know how that everyone is universities when you only believe on anyone or actually, so charge up 15% yeah, parliament asaba na be marama yini corporate kwan so more than that. And only exchange Ghana buying Ghana to 5 years to say yesemra se be kan dia obi mburu mra de ye so if you rush yes you shama universities in for no see asie na wadi mra ya certain kakra ne say ba ko ne say university in for and as school in for I say obeji abro amount no ye to be always our corporate excuse biaba and to ojina so the charge school for illegal and unapproved fee opa yenhwem de di kan say University of Ghana ensem kai do da to abontenra and say 2019 let's say to fees no oman to sa kan no inti say no omo de sa 2019 tumu no oman to
Better affiliate after what to affiliate. And I do my friend, Ghana school is your point, bring for Ghana school. If you went on other nation, I go so, but Minister National, 5 years, Minister Transit, was saying, or as soon as possible. What actually I look to the Fibrenawa stop it. These unapproved charges as well as universities, Lagos, UTC, you have anyone else who can Ghana school for you. Dennis Apiala Biampo for your news president. Na enkomono anso ho a yane engoma suamu obemfo kwaku Mensa Mauto or pro vice chancellor at University of Professional Studies. And you need to call it say of a Mauto. Most so what can I say? School fees no. Let me say we share public schools now. One more every power na in tank assembly because one more every say for the past 3 years Parliament never allowed any public university to increase their fees. Na nyeme mo ayede sisi ano public schools to be one more rent. Ebi okra one more nyeme bebre one more na one more ye. Enti emsafina inflation last year inflation cost affect your operations and a parliament are approving some rates, basic rates not beyond 15% and not an account schools but UPS it says the House of Finance quite fast finance here strong no buy a school no sika utia ya udi increase the and then other schools no can say one and you will be one 4 years ago our buy sika utian and one utian and the increment UPS the first year for none affect you subsequent one and what people to the to be that because so baby that's the uniqueness of it but yes na so was say a schools no one it manage the fence one schools no very well now akofa ahohia ambre school na kasa Angomasiamu obemfo kwaku Mensa Mauto pro vice chancellor at University of Professional Studies nensamua wadema Sompa kase no na sasem krono aho no KUST Hostels Association one mo so aka se ensam na bi won mo no kra fa bi so no mu a afa baabi no na chia kakra won mo kire mo sa ene nkoda dodo no anam se ja bible no aka sa ebre ne bekona wie ya nkoda asode fo beba no nti ye won kra bi won ma won ma to asode abode pa no mo de nam wo enti prema sam ene akohwe nti won mo anka sa tumi dada won ma wo fo gi sika bia ensam fatanti won akwa wo so hostel fees ye se 300 ene de aka kan ho ebi so kra no boa won teda wo sa ne o ma no nyina ka ho bi ana ma ne hostel fees no ne boa no kwa na ekosoro na Reverend Dr. Akwasi Owusu na wone Sompa kase di nkomo na no pe wade ache bia dwumade so wabra wo man yodu boache no otena dwamu no cheche mu di ntia wo so kase yi association and I won't say my woman freedom of association members of association yet then a cost abro 10%. Now a first more meaning we sell one bed 8,000 I am wabra yenye de na wo fom no enye ma chadinja students no meaning say the only no parents a reality the meaning aso o ka che parents no and meaning parents no so kwanya aso o positive check o mo man say be o mo ka che parents ni say ho che na ma ni boy di ni ali de ya available no 8,000 a bed me ka che o 8 ye ni ya fom no so but when you member of the association enye association members ni de no and the cost the new ones na eba enye effect e bi aircon ni ade adi ni awu students na all that you need is a space out there that be able to education. But that's what the students are looking for. I say association what is it say empty sacra. The new ones now abandoned. Maybe but could be only making air condition room, but 8,000 cities a bed. Yes, a room 8,000 cities a bed. I mean no capacity say and why maybe dear 2,000 yen. Parents will be missing, but whom between our enemies, so maybe no, or my dear, but students now ever be challenging 8,000 yen, 2,000 yen. Okay. You university, Department of Students Affairs. So those, they normally a year practicing crown.
You didn't invest in the fixes. You get prices. You didn't invest in the fixes. Now, they don't belong to this association. And then you can't force them. They will can be a force. You invite you on some meetings near the other. No fair prices now. One thing, you see at the nature. And they can't take the prices up. You invest your can't and maka. And you are my so be the complete drawer. One can't also own association, executive thing. Now, almost married to me and more with that. I'm for so work at luxury, no matter what the hotel. So, you go to now, special, would not a hotel standard. Well, that's up to you. It's free choice. It's one almost on Casano who say. Okay. Reverend Dr. Kwesi Owusu aye President Adema Ken West Hostels Association. One year test one so church nisi. Honorable Benito Owusu bio aye osoafo abedi e kire ohwe adoma nkomaja pade ya wode amaye ho nsam so. Wosan ye marase betone de made hye ye wo atwema ngwabiaja north mensinemu. Asa baton pesu aso asante mantem hase won na kasebra na dwumadie ene enigisam koso ewo akuropon se eja emmofra ene ye nuanom a ne ye maame nom ne ye papa nom won fie no akwa anim yie pa na ne mamu aye dende ama wo no afe ne bakwa wiye saa no a ya na wota na omuhiem na ja ene gie wapekakra e de ama wo no makeka koma no ne ade a eno na ode nsam tudwa ne wo kire se ebra so sa wo se saa nipa bi mu atetetete saa no kakra be nyame de adom wo no won so tere wonsa ne bi ka won eno kire se o tie nya ya akyi efise anu aye din pa eno kire se o tie nya ya akyi efise yenya yekonwura mu tie kwoti kusie ye go background bi ate omu a omu dibia adwuma obi anhwe efise wa we ya na wakofa to yencham bi na aba nti obi anhwe ana afesu so nwia yedua no yenya yire yenwo a yebo aye no green Ghana esa obi a so anhwe ni dua yi why na yire yenwo ni ahwe ni yi a na chese na sia dia ya disi dia ya be ye mu so eno so mre ni duru ho no ma na eno no etiase ni yetimi aye bi aka ho ama yaboa ama kwaye no yatremu e wo Ghana. Honorable Benito Owusu bio ana yete nka na owie kura no ana wo tere se epa ya duru susui no epa na no odin pa nti obi anso ma na ninda ho saa kwa no so na dwumade nu hase no otumfo brempon na ape asafo kantanka ya otoso mienu ona ya akropon hene na nanso de nsema nsamtwerefo akropon man atie ne se winya so be wo fudo honorable Benito ene ne maame se na esi akodo akropon man ene atweman wa biaja no ni je pa afi bia ni ho a ebedu se ya obetwene ho firi ye ho obefiri nyina me abetina ha nya wa ye agije ni amade bia ntia kropon de to aba bibia ni ya to aba Benito ni na me ya ni ji ho se ebedina chi anu an edina chire na ebi mo ha o mini politics nya dia no ya adwuma kese pa wo se ni fami enu aya ma kropon man ani se ni asia ebo aye no ye se nyame se ye ntwa saa ne yemu an ebi o se apa o se petrol asa ene de be se ye bi petrol aba fom nana ape asafo kantanka ya wotoso mienu ono na ye akropon ehene atwuma biaja south empeso so mra sebetwani aye wona monyafo Emmanuel Gia nhwere no no so kire mu se afempe mienu ne aduonu 9 2024 abato ma Ghana abato no nyame anim nie NPP amanyoko ndenka bom kroye ne ba koye ebedi nkunimpa wase wo hwe afempe mienu ni dunson 2017 abato ya to ye no a wase wom enuema pi no a wonmo a NDC amanyoko no chinchin wonmo sa person ka won betumi agede afiri wonmo nsam nanso nyamedi mu nti amanyoko NPP sene wonma tete wonma fa wonyame hworo kwa so nkabom no sa papa na wonmo kɔ no a enei womoda so te akonya so enam so ama wonmo ka se breaking the 8 ne de yire a enkunimdie ebeyomudia no say enkabom here because election bedu a na who ya committee makau ne ade no dos enya nim say CCA party yesiesie ho towards 2024 even at Toyambo Abenkra from parliamentary to presidential among for a etwanamo monenam SS Bontoa
sɛ wɔn bɛsɛsɛ bɛto ama do party no ɛma any declaration anaasɛ notification sɛ ɛbrɛ no adu nanso amanfoɔ yɛ nyimpa ho adwuma ne ade nti ɛdu saa no a ebi a asɛm bi a wɔ sɛ obi bɛka anaa obi a obi nyɛ ne ɛkeka ho sɛ nneɛma ɛmfata ne adeɛ ne yɛtwa asɛm atale obi yɛka ne ɛhɔ na mɛkyɛ so ɔsɛ yɛ very careful na yɛdwen party na Ghana for the ɔman ahyɛ yɛn nsa si yɛn kyekyere ɔman no na wɔhwɛ his excellent Adodan Akufo-Addo ɔbaeɛ 2017 ɔbaeɛ kyɛn na ɔman no esi nneɛma nkɔ yie ne akɔ World Bank even at talk kra no ɔma wie na ɛsin training a ɔmo nyɛ adwuma nyɛ teacher training ɔmo nyɛ adwuma nyɛ a ebi atena fie na yɛbaeɛ ne nyinaa yɛtumi tu anamɔ a yɛayɛ ne nyinaa kɔ so ɛyɛ free sage ne yɛaba Ghana for san to ato abama yɛn si yɛn san to aso no ɔsɛ yɛma saa de wɔ nyinaa den ɛda at the back of our mind ne inform yɛn ne ehu kwan bɛfa so a sɛ yɛbɛtumi yɛ in as much sɛ yɛwɔ ambition yɛwɔ pɛpɛ bi sɛ bi a yɛbɛso party no ɛwɔ capacity as MP anaa presidential anaasɛ flag bearer no yɛbɛma yɛ kasa ayɛ decent yɛayɛ very decorous in our campaign yɛnkɔfa ebi ɛnkɔba sɛ edwuma papa a ɔmanpanyin Adodan Akufo-Addo ne MPP yɛ no ɛnam sɛ wɔtum account ne adeɛ no ɛbɛma akwakɔ ha election 2024 Anwachi no wasan so ene party chitafoɔ bi a wɔn wɔ aboa kwankawia no to ase edi nkomo kyerɛ mu sɛ wɔbɛsrɛ pa de aduru so no wɔn boaboa wɔn mo sa yere so a fefoforo besi mu no yɛbɛto aba nam so ntiri wɔn hwɛ sɛ nneɛma bia dom no bɛgu akwan mu no ebetumi awie pɛye baba mabɛkyɛw sɛ sisi parliament yɛwɔ ha yɛbrɛ nam sɛ akɔyɛ hank parliament ntino etwa ho entwa but nyamia yetia ba me ba ebe 2 days ni metumi etu na mo me kom so me srasra mo nyina de me satutu ensayem e ma ya bonya kakra bi osiedi eja bi kakra ndo beto nsu bi anom etu sa na mo no enye omo ko omo asom party no atisi omo so omo ahodi ni ho nyina ne ho first o bi yare ebi nim bi ni amu nyina me kom ho emre wanom ene ma mpemfo ye kom ho kwese edu amanfo so a ne aka ya no o se hu se ebi ma ye bi ekọ ne yesu abeto yo se yesu nti nyama sɛ yɛdi bunya no ɔsɛ yɛka wɔn so fie awusuo wɔyɛ onimonyafo Emmanuel Gyan hwere wɔno yɛ mmarahyɛbadwani a wɔgyina wɔde ma ɔmanfoɔ wɔ atwoma nwabiagya South mpɛso aso awia yɛ apɛmizo no binom na ahoɔden wɔ mu ebi afira no pa bɛka saa bere wonya ne di ya mesrɛw wo de ma obi nye baako mmerɛw na hwɛ adeɛ wo de adeɛ kan ebi na wonte ho asɛm da ɛnɛ ne da edi kan a wote mizo ho asɛm a ɛya no ne yɛ sonkro yɛ hɛda ato yɛ bo ase yɛ na yɛde abadwa so a ba bia ya wo bia no sɛ wonya baako sɛ nom na ɔkyerɛ bi hu so obi nom na so wama obi a na nipa ne tirim ɔden efi sɛ de wanom bibia hu sɛde yɛmfa so a wɔma nipadua no esi yɛ no ano ɔtene pa ɛyɛ kama emu odu kama nti wonya bi nom a ebetumi atena wo ho afira no pa kɔka nwumrɛ na bia wonya mpa adua na kyerɛ kwan mizo ebia na wobɛpɛ bi atu atɔn mesra bra Sompa TV anasa Sompa FM yanim ha wo de wonya bapɛ ba bia wonam bia no wo se me kɔ Sompa FM na Sompa TV me bɛpɛ mizo ni bi akotu atɔn wa wie kura bonya sika ensoto ba bia wonam bia no wo bia etobi 0246 270 221 0246 270 221 Reverend Dr. Amishadai Owusu Amua wono na ye Commissioner General Adema Ghana Revenue Authority wodi ka de kokobokra ta ba bonte so ya wo kyerɛ sɛ afia ya wuram na hyase pepepepepepe ɛda edi kan no aban no sade ebere bi atwa import ahodo na wo so amanfo mu ɛwɔ sika fam kakra no aban no egyae saa ade no nti obia ma nani na hɔ sɛ efi bosom ya hyase ye na ɛtɔ so miɛnsan fa sɛ nura achi no ɛna na taa tumi krata no ɛhyase abusafo ya mudi achi na wie wɔ Facebook no so no sa wo hɔ no mu akrata no ye de ato hɔ ya wobenya bi akenkan na eno ka ho ma ye ne wone a wɔkra enema edifri Korea ɛba wɔ man mu agya port hɔ a na ɛbɛfa ana yebusa mo sɛ enema mu hu no sɛn na ɔpani ye ne din komo no ɛyɛ owura Domenu George wɔ general secretary de ma saa enkabo mu kuyi ɛna ɔkyerɛ sɛ na Adodan Akufo-Addo sɛ ye kae pa sɛ wɔde enhyehyɛ bi ba ya na yɛfɛn sɛ planting for food and jobs sɛ wɔ hɔ yankɔe ɛne ɔmanfo nyinaa bɛwura kwaye mu hɔ no makɔyɛ adwuma ne yɛ sɛ mokɔyɛ adwuma sɛ yɛka port asɛm sɛ no bra because yɛkeka kɔ no deɛ da bi o yɛntimi ntena sɛ saa ada aban no
he say kuya pa na opese ye kwayi a wono de wonka ne mfrase emmoaboa ye ho ade miensa ewo ma higher part the can ye 2.5% VAT now body eba edibetu ye no so on say o deokraka ba levies na and a tax element here back 26 your covid levy your free SHS levy your health insurance levy your levy back 26 and this say or the 2% 2.5% VAT no bar also it cut across apart from a no reversal of the benchmark value from 100%. And also the ways was about. Until say ye cut on the say about because of the new automotive industry. To also for permission or ye one would car ban also ye. The MC the you. Also the kind catch us a try the car a tiao. Ushe so be tier duty now the chair. Tax levy back 26. 26 element of taxes. Road levy at the original we are burdened with a lot of taxes. Now if you say bia enka sene aban ewo say am papa sene wo ke say aban wa yi bia fi bia enka na ye kwa afifo mu no enka na ya gire say ka aban obehwe na nima bi won ma obeyi because nye report nko na FSA esa aban di na ni che ye be bi won ma esa aban di na ni che but any time bia aban bi is ke bia no the report etiama import ejuma no ama dudona no therefore we are dudona be akodo afu because em say abano be say planting for food and job and em say enu na also ye na e dey because question back we be say say prepare mpo a wonya pija bom na ye twinto and say wo ko pija mo say wo ji loan and e di wonyama and I say a bank for better tao. Ntenu die o say o be pjem na so na esi garage was na o twinto. Etina me say na o hwe aban ni ye ni nyama o di biba. Ade mienu ebi say o so yi film anabia planting for food and job na abadi but o say ye dey sika ko na wani e wa na say dey di. Wani a wakra ka efri Korea eba wo man mu no o wonka bom ku na twotwofo de ma wo mu no eye owura domeno George ne nka ana yati yi ye kwa ma no so ne yakwa akodi nkomo ne yebisa se aso se fango boy ya yotetia se won mate so ha mu nkyem wotwe no eye adwuma na akwa nya kwa bro no ma ya amane boni a wo sunya ne monten so wo ba kwa afishia po na me ma african committee o akosia bro nya de wadi papa akosia wadi chene boy mu fango ho sansam so nya no de no te sei yo me da se akosia sabe ena no pay no nsia ka sie bomu ye match ye fo hu ni se fango bo no enti so kakra bio asan aba no sunyane ye fato ye ho so se ka sie bodemu ye betini ye bisa se enya bia enti ye no kura bi ewo mu ana ye kwa pro ewo Total filling station afa Puma filling station Pacific fuel station and a power fuel station na ye begina ewo Gold filling station e won wutu ho a diesel no enche na enra ne enra fi na wo mo ton no 15 cedis 85 pesos per liter and na no pay e bra ye kwa pro no na Gold filling station diesel no e bo no so ate aba 14 cedis 60 pesos afei petrol no na enra ne enra fi nom wo mo ton no 13 cedis 40 pesos and na no pay e bo no so ate abegina 12 cedis 40 pesos. Ye call Frames Oil Filling Station. A one would do her, one more say, a wolf for na abanon. Yard your massa said the year to my if he said, oh, penny for and a mawum to me. Now, we can yamasi and need to be filmed to become who we are. Or my dear, judgment, your one dear, not a near Juma. Now, so any near Juma in a chino. Now, one more ton petrol, no 10 cedis 98 pesos. And a diesel no 1 ton 13 cedis per and see akosia ye ne attendant ni bididi nkomo no wo mo kire se kanena na ebo ne kwaso wawa no na asenkafo dodo na wo mu nimum se wo mo yo mo customers kra no wo mo ntai ma me top fan wo ni bi wo mo nchen ebo no ye se eba fom no wo mo hu se afei agedie no asase pagya ne mu bie wa wo mo mpo eye wo mo de se ke ebo no be ko fom akodu mpempen so se obi apedi kura gu ni galon kitwa bi mu pa ko na fuma ko hye na fu a
ne nsa betumi aka ti ebo ne ba fom a mo sese eboa wo pa wo ba sinya ne dia mia yebo apro nyina uyi friend oil a wo mo ankasa mpo yi o mo promotion na enu nti ebo no wo mo nya mfa fofo enyi adwuma nso mo bo re kra wo fom na ba bia ye ton fango a ye ko ye nyina no new fuel prices no ashasi a eye adwuma wo akosia na so say awe no ni nyina agina fa ko say 12 cities 40 pesos na 14 cities no sa na hode ni nyina tie akosia de ya sunsuye wo mu ye se fuel station bia ene ne bo enti mpasia na eguso no na ya na ensunsuye ewom na mom sikaba 14 cities for diesel 12 cities for petrol ne na ebo no ye baby a sana na etie mpasia eguso no na baby wo ho na asesa kakra yada senu amane ya bowai abusia wa ya akua nyako abro no man ya tene nkano na kyese fango obo no a enei panyefo ate so ha mu kyemu wotwe no ahyase a eye adwuma asante mantamu wo mo de ye adwuma no anadwo na hyase na wokọ sunya kropo no mu ne mantam nkaye no a eno nso nyame atonso wono ahyase a wo mo de didi dwuma yankwa poye mantam no emu ndi samanyoko no krabata ye wo poye mantam suhu ne mpotamu empanifo ya edi animu na ekasa trese hwe o matena sidin saa ma ese no honhon no ayeyie ene sen NIA empanifo kwan a o mususu se o de members a o mo ye ND samanyoko no mba efa so no o madwene ho a o mo ntiase o mo trese o mo nsaka complaints ahodo nya ba akonya mienu nya miensa eburu ba se de wo ho ye trese ni par baba bia no ye ND sini ane ye koye ane ye sefa ha ane ye sisi ha ane ye sebra ha ye setena ha ye sefa ha kyese ame wo mo enti se o mu hu de o mo nye na no na ampanifo ye wandi samanye ko no trese se o man sori sisi ya no a ebe ha dwen enti o ma sori na o mo sori ye no ena ye nua be ma kwabra nyako ehu wo mo ena wo busa owura dov ma sori se papa mo na mo moto nkra wandi samanye ko ma wiase ne Ghana nyina atibie mo asam no ankasa mo se de asam a amre yama won ayeso na watwe mienu se wontu hu anamo enye saa ene yeso yebetu into fi kokko ene dey when we get there to cross it and it is amre ye more warning first the moment nya hu bibidi a ene di be si wo kro ma no no ebi hu say yakobia dey work at ene say a shortage of materials yeso ye hu hwehwemu an ye di hu say no enye no kre maybe they just want to deny some people access to the card. And in China, they caution about it. The say answer waiting I call no one account. I didn't Ghana card and never boy for registration no account. Today, it be on my cow for life. And the public be so yes, walk pena Omosaka Omogana card almost 5 months now. One sankai. No one tell you say LPP phone one day once egusoka behind the scene. LPP phone the big area there that phone the one by there pa no one saka but the big phone the one by there na and I say leaders be dinipa be any oh the pancho say young phone in India one saka. No we be no the one by also shortage of material. Now so say the LPP phone go so can say 2024 yeah they Ghana card and then Betuaba. In another way around, they are denying us. So the Baya, and the good Amreno, and only Ghana card, so we to Abano. And in Ghana, you have about things there. One says, no one far and ma and took him. Now you and Ghana card because then you just tax. Even tax a media. And found a MPP ni another NDC. Ubetia, you want to put someone Saka, and you want young people being so one Sanka up to date. You will get that report. We are raising on them on say shortage of material. Now for shortage of material, you know say vice president now you donate 50,000 Ghana cedi. So 50,000 Ghana cedi, we do Gini say a bit me atos our materials need. Now me bring ya omo branch police station executive Sika. And yes, every man back a peso branch deal. We have 158 branches. That will soon include them. Not physical much around show more much. It is as a almost intimate fan talk materials. And then I would say, oh, my said I am
no man deny ni baby no man ma ebinom so access. Wei eye owura Dove Maxwell na yenua be ma kwabra nyaako wono ene bobo asem ya no a wode ebre ye home so aba na nyame ya adom na ye ba wo ma hene ye wo kwa ma kese eno ewo eburu a asebu kwa ma kese mensene mu mfimfiri mantamu na na kyerɛ sɛ wadwena de bi ho ama wo kyerɛ sɛ wo home kora ensi so ye ba Ghana fue yay Fido asisemo my people Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Ene insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwaya befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. I was your favorite master, so much a bratcha, ye not tell ye, corner, quackodin como. I dear free a poem temco ponco for it, yamo. Ya the tibri bisa, prowani sana sempo. When quadacra ya womobo, a jantra braboy. Send your one must be a theatre say, a war and potam one and yasam ketua. Wahamunchamu makuma quadrian 40% and quadankwa. Now one more fiona quackojin fish, yani do me no. Ego si don kroso ye ya hometesem. Sanka nkoda tete se ye beko suku. Na dacha Ghana enya omoso mfaso no. Ene die jantra brabo na one more boba ba one mahem. Such as asabone a ekuma sase. Na ye kwa na ye ne amane boni kwabranya kwa kodi nkomo ne bisan se aso. Eze shaba pa na mpanyefo de agu akwam. Kwabi nioma mbakọ de. Nyakopon na domode ache. Ya da nyame ase Christmas na kofori du atase. Kofodu ya Christmas die beka se yesu ya hura sosoro pa ye dini yi papa. Asidan Kenya me. Aboye mu nkyeremu ai. Sande ye tetia se nei. Enkoda ajantra brabo won mo bobie ewapoye mantemo ha mu nkyemu aduanan de. Emu oden pa. Eya keka ko ha mu nkyemu aduonum. Eba ne se ni. Yo minu abamesum twetwe ewapoye mantem ko pon kese kofodu ya ne mpotemo na eye sa asemwe de beka se yanga yewo kofodu ha no eye ya nwanwa eye se be ya nwanwa dia na ebia hwiri kosoro ohamo bupen aduanan no ene be ma ya nwanwa na mom se ye beka se ye nim esesa su ene ye ban ekoso de de na ye beka se ya atrofo chan se be America kra eni no ya de asa su ban na tima hwiri de kosoro a utimu se enya samketo akra emme nam so kra mpo no police adabo epoe mantem hanmo etu anamon ekomia bia sa enkrofom do dwumadie ekototu mu ho no mo achichi bia na so me no ka se ya so ja mo bia wo mo gusu bombo bra na sansem wei na masebe gane no gira mu ade ma de sia wo new dwa ben south na for Michael ochiriko fi ba fi ababo tira betu dwa ache se da bi se ne ne ma ekeka ede ekono ene enyan se panyifo ahwere mo atimi atu ho ana ma wa hwe ya ebetimi do ye ne kese pa na atumi ede aba enu tode koto sere na eto ensore anim se adaworoma ensore entu na mo kese pa se be ya sa esu ene eban no ye betimi yefuo no na bo amankora no so o matimi anya bibi atumi aye na ade ba ko a ewo mu no ene se eye employer eye market ketekete aye ka mo asemi no meka se bebre na no ense da enfi kofodua ha no mo bebre na nhwe mu kaka aye na ekyem se bebre na no efi Nigeria man emu Nigeria man no amodoso papa na mabepie mu ha no mo amuso mu fi Ghana ha no bebre na so efi enkrabuni mantem ana mfimfia mantem ebe me kaka ne panyimfo a wo enkrabuni mantem na fifi mantem omo ye dwumadie bia pamo bebre na adifo no nti omo nafofo omo wa ha no ana omo kwase se bebre na do omo bepie mo ha no ma me no ekase no omo bo jantra bra sanso ene eka Nigeria fo no so a sa pepepe na ekoso omo wa ha no omo kokofo mu nuanom afi Nigeria ma bepie mo ha no ma ene bia poti ba ye enum a ho de ukobia se ya no po se ya wio se ya nwumro ene se oba bia ope no se wanyi so ya kola wo benya bia wo ho no nti ononya fo Michael Chikofi ba fi chem se da bi adunde mu ani enyan aditamanim ya ne dikan ade ba kombe ne se mia ya horo mu nim se su ne ban bone ekoso no ombetom so sase etumpo de tum a ye betum
anaasɛ post bond bi na ɔmo ne mpanyinfoɔ na wɔda hɔ no ɛbɛsan so ɔmbɛsan sɛnɛ ɛbɛyɛ sɛ super bond no ɔmbɛtumi atu asɛ ɛno akyire no wo a womfi Kofoɔ dua ha no mo a wahyɛ dɛ tu kwan aba ɔbɔ saa abra no so no ɔmo kyerɛ mu a wɔn bɛpɛ abanbɔ mpanyinfoɔ no ɔmo aka abɔ mu ɛyɛ ɔmo nyinaa de ɔmo fia no ne mantam a wɔwɔ mu no ne yɛde wɔkɔ na wɔkɔkɔ tena wɔbusuafoɔ hɔ no mo ɔkyerɛ mu asɛsɛ mpanyinfoɔ tu saa na mo wei na ɛbɛtumi aboa sɛ ɛbɛyɛ a mpro ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima ɛnayɛ amino ka sɛ nkura ketekete ɔmo bɔ bɛsi bra agye sikɛde ogo mbotum no yɛtumi to so ɛsa anwumere opie Kofoɔ de amɔnten so baabi bia bɛfɛ biara no wotumi sɛ sɛ su ne babɔ no ɛkɔ so a ɛne yɛ nyan ɛno ɛna ama ɛyɛ mmarahyɛ badwani ɛnyafo Michael Ɔtikofi bɛɛ fie dato gya kyɛm sɛ bra so sɛ sɔresɔ na nanom atena akonnwa na ɔmanfoɔ nyinaa bɛka bom sɛ ɛbɛyɛ nkora mobɔ gyantra bra ɛwɔ Kofoɔ de ne ne mpɔtam wɔ bra sɛ bɔmu ne ɔmpanyi fie so no yɛbɛtumi atu ɔmo so ɛsa na wɔn mo ka no wɔn ma no saa sɛ wɔn bɛtu wɔn mo so saa na wɔn mo hyɛ berɛ bi to so sɛ firi saa berɛ wei kɔ deɛ yɛde bɛdi saa adwuma no me nuaba ɛno ne asɛm baako a ne ɔhaw baako a man Ghana yɛwɔ kyɛ na asana mehyɛ bɛkasa no ase mede kan de to anim sɛ apolisifoɔ di kan ayɛ operation bi kora pɛn a me no ɔka sɛ ɔmɔkyekye amanfoɔ pii no anaso nkɔ wiaseɛ no ne asan so ayɛ dɛn agya wo mu de ɔma bɛbɛgum ɛno nti me no ɔka sɛ ne de wansi ma hyɛ da ama ɛbere pɔte bi sɛ ɛnɛ ne ɔkyena ɛne ɛbɛbɛtu saa nammɔ na mmom no mɛka ne sɛ ɔka ne tra saa kɛkɛ ɛde de sɛ de na ɛto mpanyinfoɔ no sɛ mpanyinfoɔ ɛmmoa nkyɛ bia ɛfi na ɛkɔ no ɛna sɛ yɛn nso yɛtumi bɔ wɔn mo na yɛtumi hu adeko pɔte a wɔde gu apono so sɛ ɛbɛyɛ a saa su ne ban a ɛyɛ gu Kofoɔ dua anim ase no yɛbɛtumi bɔmmɔden ɛto so ɛsa ansa na akwadaa a wɔbɛnya mfie dumienu keka kɔ ne dunkron so ɛbɛtumi ahunu sɛ saa abrabɔ wei mebɔ a de sika bɛbrɛmeɛ no na nam obi so anyam bia moatete biribi sɛ bia mpanyimfoɔ bi no mo hyɛ aseɛ anaa wɔbi na de wɔn mo ba hɔ no ba bɛbɔ saa abrabɔ no me nuaba ɛmi sɛ saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ nnipa no bi ɛhyehyɛ ase sɛ na ɔkaeɛ no ebinom susu a ɔmokɔpɔ mu fia no obi wɔ ha sɛbe oni baabi mpa ɔbɛtena no nti nhwɛmu a yɛyɛ no kyerɛ mu sɛ ɔmo adwuma no ɔmayɛ akyɛ bɛka sɛ ɔmayɛ akyɛ ɔmabɛyɛ seniors no ɔmo ahenhan dan ɔmo nkasa ahenhan dan na ɔmakɔfa ɛyɛ mmaayewa nketenkete no abɛgum ma no nti ɛdu anwummerɛ a na kyɛ sɛ yɛgya wo na mokɔ no makɔkɔyɛ adwuma moba na mabɛyɛ sales account de ama wɔn mo mpanyinfoɔ na wɔn tete wɔn nkyɛn no na nea ɛsɛ mpanyinfoɔ de ma wɔn no wɔn de ama wɔn saa nso ɛna ebinom ahyɛ dan yɛn sɛ brotel ɔba bea buhuro pii wɔn ayɛ sɛ dan yɛn sɛ hotel ketewa bi ɛno nti na wɔn ahyɛ dan wɔ dan wɔ mu a wɔn de nkɔla no gu mu ti da bia na ebi tua bɛ 50 Ghana a month 50 Ghana a day ebi a wɔn da no a day pɛ no wɔn tumi gye wɔn 50 Ghana ebi ɛhɔ nso yɛ fine na sɛ dan no mu so a wotumi tua 80 Ghana ne nyinaa no ɛyɛ saa mpanyinfoɔ akɔfɔ wɔn de wɔn aba no ɔmo na ɔmo de saa nkwadaa no ɛyɛ adwuma gye sika do gugu mbɔtɔm ɛno nti nyɛ sɛ bi akwadaa no kɛkɛ dɛ sɔde kɛkɛ na mmom mpanyinfoɔ nkɔfoɔ taa akyire ɛne na ɔmo di saa subabɔne no kwabi mmea no wase wae kɔsoafoɔ ne di saa asɛm yɛ kyima yɛn abusua wae mo de bɔni kwabra nya akɔn de ate ne nka efiri Kofoɔ dua no na kyɛ saa na motu a mpanyinfoɔ pɛ sɛ wɔn mo tuo no ɛmu nso bi ɛna ɔbɔ mu awiai aduro no yɛ apɛ binom na yɛfrɛ no haban heba mesha mesrɛw sɛ ɛnane da a ɛdi kan a ebia obi ka ho asɛm akyerɛ wo a ɛne etieni asɛm paa na wɔn wɔka akyerɛ wo no sɛ bia wɔadwene ama so a ebia me kasa yi nso na wate sɛ duro bi de haban heba mesha mesrɛw ma ho asɛm hia wo ma no si ya frɛ number no anasɛ kɔ ne kɔpɛ bi tɔ nyame yɛ wadom na wonya bi ma nkɔdaa no wonya bi ma abrewa no na wonya bi ma wo papa a mowie sɛ bia yareɛ nketenkete basa na maha na asɛ ma yɛ mmerɛ na me honam na mafa ha kosi hene na wo kasa yɛ tenten ne nyinaa no obetu aseɛ ebia mu nso buro nyan pa sɛ de na wo no oba no wo fi ɔno aduane ma wo wantumi anie nyinaa no yade no ne nyinaa no ebetwam ɛma biem kura wo da na dwo a wontumi na umuni kɔtɔ ha na omuna kɔtɔ ha umuni kɔtɔ ha na omuna kɔtɔ ha ne nyinaa nso ebegyae wo yɛfuru no ekuro na aba mu wankasa wo tenka sɛ niema nkɔyie ɛwɔ nipadua no mu a mesrɛw ɛyɛ haban heba mesa ho asɛm ɛna mekamfo de ama wo frɛ Dr. Sisia ɛna wasan to apete baabi te sɛ Mr. Heba Colinak Apidank ɛna afɛ nso Dane Heba wo frɛ Dr. Sisia baabi ɛyɛ wo ya no wo de yɛ ka kyerɛ no ɔbɛkyerɛ wo de wobɛyɛ ɛno ano yareɛ no wobɛtu aseɛ 0549 42 12 34 0549 42 12 34 na wagye so ɔman hene ya wɔwɔ kwaman kɛse na nanom atena nkonwa ya no ɛwɔ aburo a asebu kwaman kɛse mansinim wɔ mfimfiri mantamu ɛyɛ ɔkakaben aidan ando ya wɔtɔ so etu
nana na ɛkasa yi ɛna wɔkyerɛ sɛ ebi a wɔn so wɔn ayɛ bɔne bi a wɔn nim deɛ sɛ bi wɔn gu nsa no bi a nananom bɛka kyerɛ wɔn deɛ a wɔn deɛ wɔn nya ngu saa nsa no efiri sɛ efiri bere a yɛto aba ɛwɔ ɔman yi mu no de bia dada wɔn to aba party A ba wɔn to party B ba wɔn to kyɛ sɛ wɔn ato deɛ wɔn ni hɔ deɛ nanso so no mpuntuo ho nsɛm deɛ baako kora ni hɔ nti wɔn busa sɛ bɔne bɛn paa na wɔn ayɛ amanyɔfoɔ kyɛ sɛ obi aba na wɔbɛka n'asɛm montomayɛ yɛbɛyɛ si ama mo montomayɛ yɛbɛyɛ si ama mo nanso so wetere sam ɛbɛn na wɔdɛfo ɛka saa nsɛm yi na yɛn nua bɛma ɛrekana wɔ hɔ a wɔkyerɛ nsɛm no bi mbiri bebree na two parties NDC NPP wayɛ yabɔ kyerɛ wɔba the district like Abra Asebu Kwamankase district dɛmɛ na wɔba yɛhu but ɛyɛ Kwamankase fo yɛn feeling parties wɔba power ati a wɔyɛ ma ɛyɛ Kwamankase titi yɛn feel that wɔre check completely all the two parties. I'm not talking for NDC, I'm not talking for NPP. I'm talking both of them. What are we? So one administration one guard Pamakasa. This time around, you have to guard Pamakasa because we are a part of to form a district. We are a part of to form a district. ɛne ya etwagu yi ɛyɛ ɔmanhene ɛwɔ Kwamankase na nanom atena nkonwa yɛ wɔ aburu asebu Kwamankase mansi no mfimfim mantamu ɔkaka ben aidan andro ya wɔtɔ so edu na wɔwie yɛ no a adɔntehene ya wɔno so hɔnom na nyaako papagu kwaku mensa ya wɔtɔ so ensia na nanso de bi so na yɛmesi yanka no kɔ Kwamankase ɔmanhene akani na yi mɛmɛ so mu na so no kani Kwamankase politician mo hwɛ na mo yie no kwa ɔde ka mo hwɛ mo yie ntini yie kyerɛ bibia o concern Kwamankase no yɛhu dɛ nye MPP nye NDC yɛ yi obi afi wɔn tu ni na wɔn fa ne serious yɛdwere hɔ a yɛn nsaase yɛn so yɛ contribution kakra ɔka ho ma sabe mo bɛyɛ nia bibia ɔfa no Kwamankase no mo yɛ no kokwasa na hwɛ adai bɛta na politics was yɛ busha ɛso dudu no so na so na ɔka ho a ɔmaden ɔso hwɛ school a mo de school ayɛ three classroom school what's technical vocation anamibwa yamisi yanka no kwa yewu technical vocation school sigo places bebree adino so on swing ɛne ya etwagu yi ɛyɛ adɔntehene ya ɔno ɛwɔ aburu asebu Kwamankase ne tin ɛne nana nyaako papagu kwaku mensa ya wɔtɔ so ensia ana wie yɛ de ne kyerɛ mu wɔtana so apatapa new site apatapa junction so no mu a ɛhɔ na Dr. Bay ɔwɔ na Abe Herbal Clinic de abusua wɔn mo kɔ hɔ no mo Christmas yi wɔn hu mani so ade ehunu sɛ yes ayare sɛ fie ne hɔ wo pa baby papa betimi akɔakɔgye ayarehwɛ wo ho bɛtɔ wapom din ne bɛkɔ yie yade nyinaa bɛdwane na ɛsoro wu a ɛyɛ Abe Herbal Clinic na sickle cell yade syphilis bi anasa menstrual disorder na ha wo koko atwere yade hernia fibroid yade stomach ulcer ne nyinaa wo hwedi ho dwuma na be say wo de oba akyinye nti ne ntonkyea na hwade se nyame adom so ho ntɔwo a bibia badam kama ma ho atopa shannon so ayetana so patapa new site wo ba patapa junction no 0506 460 208 0506 460 206 208 and 0243 345 392 0243 345 392 and a we are no de ne ba akopɛ ɛyɛ 5G energy drink yamu bobi ngu ya bo on sɛ de wada no ayɛ no nti wo hia de anwunu pii we no nya na de no anya nwunu no anya hye na wa bo de agubo adwuma ba na wo ya wontumi nye 5G no emo ahoɔden soronko ama atumi ayɛ adwuma enye de yɛbɛde da obiye ne ama ho akwakyere wo ɛno akyi no wei akɔ obiye nimtia no wahyɛ no nso ɛya yɛ ha mayi ibia
ɛne yɛde nnuaba aka ho afra wo pɛ dodo mo to asɛm de kaka ya bon sa akase no a Sompa FM Sompa TV ya wase so ame no mo hotel no wono mo a no hwan ye wo fa ya homa no 0246 270221 0246 270221 ɛyɛ apesika gu boto na sika de ho hia efiri sɛ ɔdoma nkoma bɔ soro bɔ asase no ɔbɔ yɛ sɛ yɛmra me dide paa ne yɛnsom no nti udi da ɛyɛ sika de ho hia paa nti fido ɛna meka afɔ de ma wo sɛ wie yi a woteme nka fa wo phone no ne tie de meka yi di so pɛpɛpɛ wie yi boto bɛyɛ hyehye sika nko a ɛna egum fido sɛ wɔdwene wo ho wɔmpɛ sɛ wobɛsu bie wusu no mɛto ntwa ɛyɛ fido school fees ne tua ɛyɛ fido wo dan ta ma so no nkɔbɔ bosia bia wo baabi a bank bia me yensi ho tenten bia mfa ma wo mesrɛ wo ɛyɛ fido wo se wo fa wo phone na ekita wo na wotimi send sika ma obi anase wotimi pia video bi so ma obi na obi so nya behwɛ no baabi wo hefro sɛ Play Store wo ne kɔ hɔ no wa download on app ne bi wo nya download Google Play Store no ha no say no a fido app ne say no a wa wie wo de wo nya duru hɔ pɛ bo *711* ne bo 9 miensa ne bo hash asemo bebu sa obi ayi ano sika no na abetomu yi eye fido laja epre onada roma na wiai ye de ensam no ebre wo mo amode madwen kire ne nsusu nyina aba wo Facebook live no na mo nyina mo ase nyame ensram Evans anim obo ase tutu ka wo de bai set kireboa wo de e bai anu achi wase uduru oboase sei ya ededamu pa Evans anim tutuka oboase na ka ne sei na ne eye obi awoda nipa no ma ne tirin kwapa Francis Kasoa Datus ode apa na wase yengina afifoforo de bibia enya kama emfa emayen set twreboa ode apa na Felix Opon wase Sompa se ne de wiase nyina obia etie bi edas papa na akua mo aboaten Ablekuma Central wose Baumia oba awiai Dr. Mahmoud Baumia utwa no pruse pa se niam nyina enkoso emfa ema no una o kan seye sa so na master planner junior Kentampo wose afia ya sha de bibia enkoye kama emfa ema sama ba edina benya wode aba so ya mutu sendie de woka de ono ana onim nsraba anaka wode aba na sa shama baton pesua so ho na wode aba John Dramani Mahama beba ade ne de afa de woka eno no sanso na Polos wo ka so wode aba na se afia ya sase prom ne yoyonko a enembra na bibia enkoso emfa emayen abusua yemfansia yeboa Prince wode aba na so hwe ewo Thanos Star Johnson ededam KK wo ka so na ekasai keke nso dia wodi ba ye ene sakase no wohwe na watie mu nkomanim kakra bi mayen segbe dia wo wo dia wo e kana person de meneme abusua yemfansi e wa hase yemfa nasema kuku a sanso so na Libya Burgers of Mami Prima ni afia ajewa kode Mami ya Grace sanso na kuku a ene mofini abusua fo nyina kwenya kwa bro no ma chiame ni monum na abusua fo nyina so boa ya ye de ka se ne bro samfo pani aye wura asante ye boa Benedict awiai na nakwabna kesse na afei akosia ajewa kode boati ye sorry so ama Rocky na wiai asada bi omu a na eye mizo na ye de ma no sanso na haban heba mixture eno achi FID fido abe heba clinic tano so patrapa news sabrede over to you Rocky. Die waguo no eno na wutwa Sompa 93.1 yaba Sompa 93.1 Before I saw your friend Mr. Clement Asare. Before I saw me Casafi and Ghana, I work.